nuanom ne adɔfo a yɛhyiam. Bepa mcho wɔfrɛ me Mary Nyampɔn. Me fi Nana Kwakwadua me ofi wɔ Achipere. Na me wɔ UK. Na ma ba holiday. Na ba me ba na me ayi madwin sɛ esan sɛ yɛn nuanom mpanyimfo ɛwɔ Mampɔn. Wa ye wɔn adwin sɛ etisi yɛn nya ahemfika. Enti woguso a wɔreyɛ. Enti a na etisi yɛn so yɛkeka yɛn sase ne yɛde bɛboa wɔn. Eti me bae no na me yɛ sɛ ma ba de a ene me ba behu ahene mahene ene ne mpanyimfo a wɔhwɛ dwumadi ne so. Na me so me a me de mani abehu ne yɛkɔso. Na nokwasɛm ni si yɛte bibia sɛ adwuma ne kɔso a ɛyɛ nokware. Sɛ wohwɛ baabi a me wo yi a ɛhɔ na me wo yi. Dwumadi no eguso woguso a wɔredi a ɛnya asɛm ketewa koraa. Enti meji na ye nyina na mu na medi mu ni ye ama won efi se wagina ama yen anka ayemfi nka wesi ne dedaadawo nanso ye na ho keka edu bibia na akofem na ese nanso won de wo be so mu yi wa kire se wani abre se wori yi bibia ama yampa. Enti kakra me pese ye nyina ye hu ne se ye Mampɔnfo ma kontonchifo ye den a ɛha ne yefi wo ye den no nti na wo kɔtena he edubiri a wo se wo ma wo bɛbo ɛda wo da hɔ no wo se wo mfa mbara Mampɔn efisa ha no wo ha na wo fi nti mo ma ye nye ne saa na mo mbra ye nyina ye te ase ye betimi aboya yi ya mo Mampɔn man mo ma ye mo a afi onyame ya adoma Bibia beba so ye nyina bere ne sua ye nyina ye momoden enkeka yen sase ne ye mfa mebo adwumadi a wodi no nti kakra me pese me ka kire mo ne ti moma ye nyina ye ma won ammo no mo aya ade ye di mo ye kese so be ma ye nanabia na ne otubia brafo se ono nso o try say ye be kan bom se ne be ya ye betimi aboa ne bibia akoso pepepe. Inti nkra no nema ne na muhu no yeguso de nenen nti yefi sabri obi ya mfa sika kakra ntoto kosi brai ebedu se ye baba bedidi na yo bi oso nia mede ka ho ni se apart from ahemfi no yesre anuanom ne adofo obiara we a ebi a wo betena Mampɔn ebi a wo Mampɔn ekuyapem ha ebi wo ho a wabɛyɛ adwuma wa ha ebi wo ha wadamfu wa ha ebi wo akro no wabemu pen wabetwom keke kora na wo hu se kro yi medo kro yi meboa ye hia moa emoya bia apart from ahemfi no onipa ko bia wo beti yenka wo pese wo de beboa ye ne beje na ye beda wase enti saa asemi na medi tuwa obia because Mampɔn de Mampɔn girls school Mampɔn boys school Methodist asofo policefo de adenti obia obeti yenka no ne obeti media bebuga yembia ye beda wase na dofo ewie a ye chimu ahe enye boni ye wa ne ye nua bia ye maame ye nyina de ba kupe waba holidays eno so no so ofi Mampɔn Achipere ti waba dia project no watinka jobeso no a odineni ebehu bebia yedu nti ofrem mechian ena yaba ena yede abekire na in fact onso ni eje ho enye se adwuma ne yen yo ye na yen kakra nti enuanum na adofo obi aka bibia chi mama mu ntie adwuma yen kra de wa minutes kakra material bia bebre bia sayon rose 1 ton abetuma tama o se block 100 pieces na betuma tama bibia enye sika nko ha na yede ye materials ni so enye obi o betuma kan ko so mama bo one trip mama mia one trip ni nyina ye besom nti ne dika ye beda ye ma me Mary Nyampɔn aspa se otumi aba na ni we mfi Mampɔn na waba no so no ade neni e ba behwe nti obey no be kebia mu se eyampa waba hanso ampa wabehwe ti ye damas bibie ni a mu frɛ a efa meso anefa committee ni so a bia contribution bia ye beje ye damas pepepe